Otumfuo ye meba. Oye meba preko pe. Omame Asantehene ye minua. Anafie ko bi se wampem. Oye minua. Pag TV, the pride of Africa. Media dear eye me deba kupa ne a kire se me kai a na me de hoahoa me ho. Eni se kane no na nkaye nananom de etuo eni asekan ene kokun na opemso baaye no onya ne suade hunu se ene de se opese oba bi bowura baabi no fa ho a eye nwomasua enti no opemso eyire ne ho a still a oguso a woboa ama enwomasua edintintima wo asantemem sani ebe ya yewu bowura baabi a yen kase ye twa akoko memom yen krata a ye beye no ebe ko ama asantemai opim so woni ahemafo nkitadie eye kama pa onim se ye nyina ma ye sise wotiti obaba ko a na watiti kuromu a enti wonim se sema ye nimu a ebeto sinipa enti opia ahemafo opia ye pa ma bibia ye pese ye bia no yetumi eye. Pag TV, the pride of Africa.